Ye bompae. Okronkoni wona tumi ne kasiye eye wodia. Eda wase adom ne homoboro a ensa danti. Na bia hu ye mobo na wodi ye kan o ya brabo nyina mu. Ena nso ya ba woni nim se be ye nhira ansa ne yakọ. Eda wase e wo Yesu din yi mu. Amen. The Nyankopɔn asese not marakwa oguso de na sem kronkron mayen. Na no e kasafa Abraham bobom paye ama ho part 1. Abraham will pray for you part 1 and then part 2. Abraham obobo empaye ama no. Abraham will pray for you part 2. E be di kan ka Bible no Genesis chapter 20. 1 to the end 18. Yen kan kakra begin kan mu asem kakra. Na Abraham tutufiri ehoko ni basa aseso na kotena Kadis ne sentem na kotena Gerar so na Abraham kan ne yire Sara ho se oyeminu aba na Gerar hene Amalek so mama akofa Sara Onyankopɔn ba Amalek nche anajudaye mu na ka kire ne se hwe oba na akofa no nti ubewu ebe se oyo ba ma be yire so na Amalek nyamfa ne ho enka no na ka se ewade ubekum omanten ne enye won no ka kire me se minian no na oba no ka se minian no makomo mo kan na medi ene mitrim fitaa na medi yeyi Onyankopɔn ka kire no daye mo se me nso minim se wakomo mo kan na odi yeyi na me na me so wu mu na waanye bone enu ntima ma wamfa wo ho anka no na fi da ne oba ma yire koma no ebi so yedifo na wapache wa ma wo na wanya nkwa na se wa na nkoma no dia eni hunu se uwo na abewuo woni dia owo nyina na Abimelek sɔre anapadutu efre ne nko nyina no oka emsem nyina gu wasum na nipa no esuro pii Abimelek fra Abraham ka kyerɛ ne sɛ ɛdeɛ na maye wo yi na wode bɔne kasie yi aba me ne mahenie aso yi ade a wonye ɛna waye mi na Abimelek ka kyerɛ Abraham sɛ ɛne na hu ya wodi saa asɛmi na Abimelek ka sɛ ifiri sɛ misu sɛ ampa Onyankopɔn ho suro eni ha na meri nti obekome nanso wo mu sɛ ampa wɔyɛ menua meja ba no na enye me na ba na waye mere Onyankopɔn ma me free di free me lekini ye no me se no se odoye a obeye me ne se ba bia ye bedo no ka se kanem ho se oye me nua ne to so a enkan na wie ye no a na oka enkan na bayi 17 na Abraham bon pa ye ma ama no na Onyankopɔn sa Abimelek ne ere ene ne mfana yade no wo ye Abraham mere Sara ho asem nti na Awurade ato Amalek fiefo nyina efunu mu. Amen. Ene ha na yebegina so ne akasa kire ye ho pa. Ehun se Amalek akofa Sara abeta ne fie na Abraham ebi a omo nhyehyɛ bi se Abraham akaka okurumo se Sara ye ne nua ba na Sara nso se Abraham nso ye ne nua bɛɛma. Sara nso ho ofe pa oyinumunyamfo na Amalek fa ne kɔ fie se obewa no na akɔwa no. Na no na ehun se Awurade eba Abimelek nche dayim se ye kenkai se obema oba no a ofa na betena yimfi ase no obema be yire na so mpe ho asem na opo otradim na so pese otena asede a san fa nipa na yire koma no anya sa ade a mekun woni ye wo nyina me betoro mo ase me be se de wo nyina ase na se wo de ne kode a oyodifo na obepa chewa mawo na me nso meboa wo na Abimelek nyane ye ne hu se ofre ne fiefo nyina sorry ofre ne nko nyina na reto wo monim na aka Bible no a wo se enko ne suro pa na no achi no o de Sara nso ekoe akenkai ade ba akwan ehu ne se Abimelek Nyankopɔn se wamfana anko de Nyankopɔn ne so ni mu di kan no ti Sara wo fie wo nyina Nyankopɔn ho ɔden Nyankopɔn ensa ene da Abimelek so a wamfa ne ho antimi anka no Nyankopɔn ne boaye Nyankopɔn na maya ho ɔden metime de som no papa yetime ye adoye ehumobro kronkron ye nyamesuro ni bibia mu Nyankopɔn na ene boaye enye na ho ɔden no wakoma pa nyesa woni akoma pa Nyankopɔn no na di ne tumi boa no emra oni akoma pa se wakoma pa Nyankopɔn ba boaye se de oboa Abimelek no imu emra oda ba na de afi Nyankopɔn se afi de memwa wo bio afi de obema instruction obema order afi de for ba no kɔ anya sa ade a mekun yehun se na nya ehunhuna bi na Nyankopɔn ehunhuna Abimelek adom ebesa fe no so obewu no no nkwa na ebewuo
afi won na busua nyina Nyankopɔn ebetɔre wo nyina ase na afi wahye wo ase ti say ani nyina mu kura no tama Sara ko fie wo pɛ no ana Nyankopɔn ade injunction eto abusua no wo yefunu so ti Abimelek ne nkoa ne mfra ne mba obi obɛ no obi ade na awo de na obi ango obi enu ana ne bra pa ho obi ankwa obi abra mpa ho nse na afi de enye se wo nyina na se problem kase aba abusua no na se wo hia mo apa nanso no ade ba ko a Yesu afiri mu no se Nyankopɔn aka se Nyankopɔn ka se obɛboa no Nyankopɔn ka se obɛsɛe no nso no Nyankopɔn ka se obɛboa no and at the same time also obɛsɛe no nanso no die ebetimi aboa Abimelek ya ne se Abimelek ya ne se obedi Awurade asɛm so Awurade ka kyerɛ ne se one se ne o problem o amanie mu na obɛsɛ ofiri ɔhaw no mɔde a de Nyankopɔn ka ne se odi so ɛsɛ wɔhene no de Sara ɛsan ɛkɔ ɔde Sara bɛkɔ na afei wakɔgye mpaebɔ nso aka ho Abimelek ohia mpaebɔ na busua enema bebree no anezisi mu Nyankopɔn se enso ohia mpaebɔ nanso ɛwɔ sɛ ɔyɛ biribi ɛka mpaebɔ no ho mpaebɔ no ɛsɛ ɔbɛkɔ Abraham hɔ na wakɔgye mpaeɛ nanso mpaeɛ no wakɔgye afiri Abraham hɔ no yɛse ɛsɛ Abimelek ɔyɛ biribi ka mpaeɛ no ho sɛ yehia mmoa yɛnso yehia adom na mpaeɛ nko a na deɛ wɔsɛ yɛka mpaebɔ no yɛanya a mpaebɔ no ntimi nyiyɛ Abimelek ɔkipi Sara wɔ fie yɛsɛ wɔmfa Sara nkɔ yɛakyɛ ne nsa Abraham odiyifoɔ obetumi aboa no betumi abɔ mpaeɛ ama no ohia mmoa deɛ ɔbɛyɛ ka mpaebɔ ho deɛ wɔnyɛ nemu ɔkɔ Abraham akɔgye mpaebɔ deɛ a ɛnyɛ hɔ nti yɛnso yɛnte aseɛ sɛ Onyankopɔn deɛ yɛpɛ sɛ ɔyɛ ma yɛn no deɛ fa mpaebɔ ho nhyehyɛ biara prayer rules biara no ɛsɛ yɛn nso yɛdi soɔ mpaebɔ ho nhyehyɛ biara rules biara no yɛni so a ɛmmoa yɛn nti ɔse ɔpɛ mpaebɔ nanso deɛ ɛsɛ ɔyɛ ka mpaebɔ ho no ɔnyɛ Sara ɔmfa Sara nkɔ ba ne mpaeɛ deɛ ɔkɔgye to fi sɛ mpaeɛ nkɔ abetumi aboa no a mpaebɔ no Nyankopɔn entie ne mpaeɛ bɔ no Nyankopɔn ɛnyɛ anti adeɛ biara yɛpɛ sɛ Nyankopɔn yɛ ma yɛ biara no yɛnhɛ no nso na yɛnyɛ sɛdeɛ mpaebɔ ho nhyehyɛ ɛne ɛho rules pɛpɛɛpɛ no yɛmfolo yɛfolo a Awurade nso ɛbɛboa yɛn na asɛ ade baakɔ yɛhu ne sɛ afei de wɔhu sɛ wada so daeɛ wɔhu sɛ Sara sɛ obi kunu nanso no ɛnya deɛ bi a ɔde Sara ɛbɛkɔ honam mu no ɔde ne kɔ afei Sara no ɔde ne kɔ wayɛ adeɛ nanso sɛ ɔde ne kɔ a ɛsɛ ɔde ne kɔ wadwene mu nso ɔde Sara bɛkɔ honam mu ɔde Sara bɛkɔ ne suo no obi ehu nso ɔde Sara kɔ nanso ɛsɛ ɔde ne kɔ nso a ɛsɛ ɔde ne kɔ akoma mu adwene mu nso nyɛ Sara kɔ nanso na adwene di n'akyi Sara kɔ nanso na adwene da so wɔ no so na bia na adwene mu no wɔsa pɛ Sara ɛna ɛba saa deɛ a honhom mu no honam mu deɛ wɔtu anamɔn nanso honhom mu deɛ ɔtɔ sini nti sɛ yɛsom Nyankopɔn nso a adeɛ biara ɛyɛ bɔne biara yɛn nso yɛgya yɛ biara no ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛadwene nso firi soɔ ne mu nyɛ sɛ Sara kɔ ɔde ne kɔ deɛ nanso n'adwene mu deɛ na Sara nkɔɛ ɛneɛ ɛba saa ɛmmoa yɛ sɛ yɛn nso ɛne nkurɔfoɔ bi a ne wɔwi ase no ne yɛhwehwɛ mpena relationship bi da ne nkurɔfoɔ bi ntam a na ɛyɛ musuo na deɛ yɛbɛkɔ owuo ne wɔsɛ ɛde yɛbɛkɔ owuo mu sɛ yɛtwe ho firi nipa no ho a ɛnyɛ sɛ nipa no ɛne na gyae deɛ nanso na ɛne ne nyae w'adwene mu ne yɛda so adwene nipa no ho yɛni da so di nipa no akyi nipa no pictures ayɛ abɔ mu ma ne ho nneɛma bebree no a na ɛdi akyire a na kyerɛ sɛ yɛgyae wɔ honam mu deɛ nanso akoma mu no deɛ yɛnyaeɛ nti yɛgyae bɔne yɛ wɔ honam mu a yɛnyaa ne w'adwene mu nso yɛnhyɛ no nso wɔde Sara kɔ a yɛsɛ sɛ wɔde Sara ɛkɔ ɛwɔ honam mu a ɛyɛ sɛ wɔde ne kɔ wɔ fan mu nyinaa adwene mu nso nti adeɛ bi ɛyɛ afidie biara ɛnyɛ na ɛntene biara wɔ yɛ abrabɔ mu biara no sɛ yɛgyae a baabi yɛkɔtenatena ɛnneɛma bi yɛyɛɛyɛ no sɛ yɛgyaa ne yɛ a yɛnyaa w'adwene mu nso sɛ yɛnyaa w'adwene mu a yɛbɛsa akɔyɛ bio nti yɛnhɛ no nso paa yie paa na tumi aboa yɛn ɛwɔ yɛn nso yɛnyame so mu ɛna afei wɔhu sɛ Sara nyɛ nipa bɔnefoɔ Nyankopɔn asondaeɛ ɛsɛ ɔde obuo ɛbɛma Sara nti ɛnya deɛ bi a ɔhene bɛtena ahemfie hɔ na afei waka kyerɛ sɛ ɔka Sara mfa ne baage ne wɔnkɔ na afei ne obedi Sara tɛm
Say wo say suban say na wo timu. Wonni suban kura wonu kunu wonni suban kura fra mfi ase ko. Na fe o pam sara. Ko na fe de wasonda ye bi wanya nsa say afi say na mfa bag ade bi wan sara wafa ne bag ya wode koro wanya ne sa da bi wode obuo hu say Sarah sebe onye ordinary person bi ya na ni kunu no onipa kasie bi nipa titiri bi pa na yire no nti ono nso odi obuo ene ani die ebe ma no na odi obuo na ani die nso e ma no nti nyese bia wo ha fa ba ka ne ko kan ko unni suban kura na unu suban bone ena motimu kama obesu mfidie enso mfidie anyeme mon kan fa mon fa wasam ko wanye sa odi ani die e ma no fisenya erwade asam ne ba ne nkyai. Now, God revealed the identity of Abraham to the king. Onyankopon oda Abraham said what here pa di so kire wo hene no. Onyankopon ema Abimelech ehunu nipa ko Abraham ye. Enti okọ nanim no na okọ nanim se Nyankopon diifo, the prophet of the most high God. Ti okọ nanim se Nyankopon ediifo. Enye se bia okọ ne nche se ordinary person. Fair no ordinary person bi na ma no otena sa aso ena wodi pa ena oye na dwuma ti oye ordinary person ma no but I say there ohun se Abraham oye ni pastor nko onye ordinary person bio na Onyankopɔn ama na hu nipa ko a woye ene de obetimi ya bo no ohene na nkasa kora no de Abraham betimi ya bo no nyina no Onyankopɔn eda na di ekire no enti afa de ode ani hofuro bi ena be hu Abraham enti se eni se kasa bia wo pe bia first no oni Abraham de kasa no ebra na oni ne hunim de bia no sa kasa kro no no ne be kasa ene ye bia na oni Abraham hunim de bia no so Onyankopɔn kase ani diifo osoro so Onyankopɔn diifo a Onyankopɔn ama ne hu no afi wo hu no no ense ne ye bia oni Abraham de betena bia no ense sesa ne Onyankopɔn nya ni muonyam ni muonyam se kasa bia wo pe bia se Onyankopɔn ma ye ni modie Nyankopɔn de na kwa akire ye ne a ɛwɔ sɛ nimdie no ɛsesan yɛ abrabɔ ɛsesan yɛ kasa sɛ Nyankopɔn ɛma yɛ nya nimdie bi wɔ na asɛm a yɛdi akyire ho Nyankopɔn ma yɛ nya nimdie bi wɔ ɛkwan yɛ nam so ho a ɛwɔ sɛ asɛm a aba yɛ nkyɛn no ɛsesan yɛ abrabɔ nti sɛ Abimelech time no onim bibia fa Abraham ho no sɛ de na ɔne ne teɛ na ɔfa ne sɛ ebi akoa bi na obu ne sɛ ordinary person no sɛ ɔnyɛ ordinary person bi ni mo Onyankopɔn kase no ne diifo kase pa Nyankopɔn ama na hu na den diti de sɛ ɔbrɛ ne ho ase ɛwɔ Nyankopɔn nipa kronkron anim na odi obuo ni osuro kase ɛne ne ɛtena yɛhɛ no nso nti ya na yɛn nso enyanimodie a nimdie no ɛsɛ yɛ ma nimdie no san abrabɔ ɛsan yɛ kasa ɛkyerɛ sɛ yɛhu biribi ɛwɔ nimdie bi edi asɛm bi akyi yɛhɛ no nso nti Nyankopɔn expect ne sɛ ɔde ani die bɛma ne diifo no na afɛ nyɛ sɛ bia ɔyɛ ordinary person bia na afɛ ade baako yɛ sɛ hunu wɔ Abraham ɔmo nsɛm mu sɛ Nyankopɔn God did everything so Nyankopɔn na yɛ bibia yɛmfa nsia adwene mu sɛ yɛ abrabɔ mu Nyankopɔn na yɛ bibia o Nyankopɔn na yɛ bibia Onyankopɔn ɛna one ɔsɔ ɔhene mu na wanyɛ bɔne mohɛ no nso Nyankopɔn na yɛ saa Onyankopɔn na ma ɔhene hu sɛ Abraham yɛ ne diifo kronkron Onyankopɔn na ma ne hu sɛ abaawa no awura no ɔwɔ kunu Onyankopɔn na ɔdarete ne sɛ ɔnkɔ Abraham nkyɛn na Abraham bɛbɔ mpae ama no na wasane yadeɛ Onyankopɔn na sa Abimelech emra ne fiefo nyinaa ne ato Onyankopɔn ato ɔmo yafunu mu na afɛ obiara koraa afɛ deɛ obiara koraa Abraham pa ho ne sɛ na Onyankopɔn ɛna ɛsa ɔmo yadeɛ emusuo ɛne deɛ Onyankopɔn kan sɛ ɔbɛtɔre ɔmo ase ɔbɛhye wɔn ase no Nyankopɔn no ane ɛne twaa mu ti ansa ehu sɛ Nyankopɔn na yɛ bibia ti Nyankopɔn no ɔno a bibia gyina no so no ɔno a yɛ nsira ɔno a yɛ bambɔ yɛ yaresa ɛne yɛ nkwa gyegye no so no wɔn yɛ bibia ɛne sɛ yɛ wɔn de a ne wade nyinaa na sɛ yɛ pono nso de a ne apo wade nyinaa sɛ de sua yi bibia enhyira bi ɛba yɛ bia no Awurade wɔn ma Abraham ahoɔden a ɛne ɔdɔ ne tema ɔde bɔ mpaeɛ ɛma Abimelech na ne fiefo nyinaa nya yaresa Onyankopɔn na ansɛ no Onyankopɔn na ma Abimelech ahoɔden a wɔmfa anyɛ bɔne ti Nyankopɔn na yɛ bibia ma yɛ ti yɛhɛ no nso ɛmra na njanse ɛda ne fiefo abrabɔ so no
Onyankopɔn na yi saa injunction ni free so nti bia injunction bia da obi abrabɔ so bia no sɛ deɛ wonto Nyankopɔn so a Awurade enyini nyinaa mfiri wɔ mayɛ wɔ Yesu din mu. Amen. Na de Nyankopɔn ase nti Nyankopɔn na wɔn na ebi bia na mo nyinaa ne sɛ na ɔwɔ akoma pa. Titi yɛn so yɛ akoma pa, ɔhene ne wɔ akoma pa. Osuro Nyankopɔn. Onim sɛ bibi yɛ bɔne a wɔnyɛ. Ɛdi nam sɛ ɔwɔ saa akoma pa ne ntino. Onyankopɔn nso boa no. Titi yɛn so yɛ akoma pa, ne yɛ wadwen pa, ɛne ne ayɛ adwene. Ne mu enim sɛ adeɛ wei ɛnya a yɛnyɛ deɛ a Awurade nso ɔbɛboa yɛn. Nti Nyankopɔn ɛna yɛ biribiara. Na afei nso ade baako yɛ sɛ esua firi mu no ɛwɔ Abraham ɛbɛbɔ mpaeɛ ama no ɛwɔ saa dwumadie mu no nso ne sɛ Abraham taamu a oduru kurom no sɛ Abraham adwene sɛ he thought ɔdwene sɛ Nyankopɔn suro biara ni asase no so obiara nso Nyankopɔn wɔ kurom hɔ ma nso na nte saa na yɛ n'adwene na n'adwene na ɔno fi sɛ Abraham fi sɛ ɔno nko ara na osuro Awurade wɔ asase no so baabi a no ɔno nko ara na osuro Awurade ti ɔdwene sɛ kuromofoɔ nyinaa dɛbrɛ ɔmo yɛ ewudifoɔ nanso na nte saa sɛ Nyankopɔn na ka kyerɛ ne sɛ asase a wɔduru suo yi ho suro biara ni ha sei ana obiara nsuro me de a ɛne na ɔsɛ ɔfa ne saa ne mu ɔno de n'adwene ɛna ka sɛ ha sei de nsuro biara ni ha sei nti wɔn ahwɛ ne a na Sara ntin yɛ bɛkɔmɛ na sɛ obu wɔn a wɔn kuromofoɔ nyinaa sɛ wɔn yɛ wudifoɔ nanso na nte saa Nyankopɔn anim no na ebi suro no wɔ hɔ Onyankopɔn anim no na ɔhene no osuro no ɛni ha sɛ yɛn yɛ very careful pɛɛ yie paa sɛ ebi a ebebu ne sɛ ebi a yɛn nko ara ne yɛyɛ sɛ yɛde adwene ka sɛ yɛn nko ara ne yɛyɛ yɛn nko ara ne yɛsuro Nyankopɔn na obiara nso Nyankopɔn na obiara nso Nyankopɔn a sɛ yɛyɛ adwene deɛ ehu ne mmom sɛ ɛnyɛ yɛ adwene na yɛwɔ nimudeɛ ɛna yɛgyina so aka deɛ a ɛnyɛ hu yɛyɛ no nso sɛ dwene Abraham de n'adwene ɛna ka sɛ ebi a kuro no a ɔwɔ mu no obiara nso Nyankopɔn ne saa na ɔkaeɛ ɔsɛ Nyankopɔn wo suro biara ni ha to ɔmo nyinaa yɛ wudifoɔ ɔmo nyinaa yɛ nebɔyɛfoɔ nanso na yɛ n'adwene na obi suro Nyankopɔn wɔ hɔ ne Nyankopɔn wo suro wɔ hɔ ɔhene na osuro Nyankopɔn ɛne ne nko anyina ɔmo nyinaa suro Awurade nti Abraham no ɛna me etu yɛn ho fo sɛ edu ebe na sɛ yɛn nso yɛ de adwene ɛka sɛ yɛn nko ara ne yɛsom Nyankopɔn yɛn nko ara ne nim Nyankopɔn yɛn nko ara ne yɛtene deɛ a yɛahwɛ ne yie a yɛbɛfom Nyankopɔn anim yɛbɛfom wɔ abrabɔ mu nso yɛma bebree no ara na yɛbɛfom na mmom sɛ yɛwɔ nimudeɛ na yɛgyina Nyankopɔn asɛm so deɛ a yɛmfam Nyankopɔn ka kyerɛ Noa sɛ wo nko ara na wɔtene ni wɔ m'anim wo nko ara na wosom me wo nko ara na wosuro me wo nko ara na adi m'anim enti sɛ Noa ka sɛ Nyankopɔn wo suro biara ni asase no so a wɔgyina Awurade asɛm so ɔwɔ nimdeɛ bi na ɔde ka saa nyɛ n'adwene nti yɛnyɛ very careful sɛ yɛn nso yɛka sɛ yɛn nko a ɛne na ɛwɔ nimdeɛ bi a yɛde ka saa na saa nimdeɛ na wɔsɛ yɛhwɛ ne yie ɛna mmom sɛ ɛnyɛ nimdeɛ bi na yɛde ka sa na afei ɛkwan yɛ adwene sɛ yɛn nko ara na yɛyɛ yɛn nko ara na yɛsom Nyankopɔn yɛn nko ara ɛna ebi a yɛtene a yɛbɛyɛ mfomsoɔ Abraham ɔno firi sɛ kuro no ɔkɔ mu no obiara ntene obiara nyɛ obiara nka nokorɛ ɔmo nyinaa yɛ wudifoɔ no mu kurom hɔ na ɛyɛ n'adwene ɔnso ne na me na boa no a ogyina so yɛ nhyehyɛe yɛahwɛ yɛbɛgyina nimdeɛ bi a ɛnyɛ nimdeɛ bi so ayɛ nhyehyɛe na yɛahwɛ ne yɛbɛsan asɔre teɛ ne awɔ yɛ abrabɔ mu ɛni sɛ Awurade mma yɛ mu o asesena mu o biribi a ɛfa Awurade asɛm ho biara no mo yɛ anim yɛ ho ansa na yɛbɛgyina so yɛ biribi a yɛgyina so yɛ biribi ɛnti yɛka sɛ yɛn nko ara ne nim Awurade a ana yɛn nko ara ne yɛtene wɔ asase wei so a na sɛ ankɔyɛ sɛ Noa na Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ wo nko ara na wotene wɔ m'anim deɛ a na kɔyɛ sɛ yɛne ana de adwene ne yɛnyina nimdeɛ bi a ɛwɔ yɛn nkyɛn ana Nyankopɔn asɛm bi a waka so na yɛyɛ adwene deɛ a yɛbɛbu nkurɔfoɔ nyinaa animtia yɛbɛkɔndam wiasefoɔ nyinaa ebi kura ne bi so wɔ mu a ɔmo suro Awurade na mmom Nyankopɔn ka kyerɛ sɛ asase yɛte so deɛ obiara ni hɔ a osuro Awurade na yɛwɔ nimdeɛ bi wɔ Nyankopɔn asɛm so ɛne yɛde ka deɛ a perfect fonsuo bi ama ho nti yɛhwɛ ne yie paa na tumi aboa yɛ amen we Nyankopɔn na ka kyerɛ Abraham sɛ ne ho suro biara ni hɔ a ka Abraham nkɔbɔ fom anaasɛ nkɔmfom kɔmfom kɔ nyina so nyɛ nhyɛ sɛ wonim sɛ kuro no ɔte mu no ebi suro Nyankopɔn ɛka ne ho a sɛ nkɔ nyɛ saa cause ɛkɔgyina ase nyamesuro no a ɛni kuro mu no nti na ogyina so yɛ nhyɛ nti yɛn so yɛn nhyɛ bi ama yɛn ho bibi na yɛyɛ ama yɛn ho a ne yɛgyina Nyankopɔn asɛm so a yɛmɛki so yɛ sɛ Nyankopɔn asɛm na nkɔyɛ yɛ adwene ne saa na ankɔboa yɛ ebi a na Nyankopɔn se ebi a ne nipa wɔ kuro mu bebree no a suro Nyankopɔn kuro mu ne nipa nsuro Nyankopɔn ana ɔhene no nsuro Awurade suro Awurade ma Abraham se Nyankopɔn suro biara ni hɔ ne wɔgyina so ayɛ nhyehyɛ ɛnyɛ very careful na atumi aboa yɛn nsua ne bebree no a nso mfirim but Nyankopɔn ka nyɛ sɛ Noa
obi antene o manim no obi tene wo asane so ana ti ye wo se e manyango kasa kire ye se ejina nyango asam so ne dia condemn wi ase ne dia buye nko ho bem ne mo mmem fa ya adwene ne dia adwene dia ye be mistake na em waye afi so ehun se nyango so etie Abraham paebo okache Abimelech se onko na Abraham bobo mpaya ma na we ni difo oni mpayebo na obo mpaya Abraham obobo mpaya ma na wanya nkwa ti Abraham mpaya boje ne nkwa onya gidie se nipa na okwa ne nche no Onyankopɔn ni ifo kase pa ti obie na no de a na wo se Onyankopɔn ma no a obenya wogye ti wogidi yenso ye Onyankopɔn ye nyimpa aboni a ye bebra to agu nyese wo okɔ no anso wo kɔ saa da bi nanso wa nkɔ saa nso so de yenso wo ye ka ho no ye nyese bia Abraham Onyankopɔn wo ye mighty prophet enti de Abraham nya bɔ mpa ma no nko ade asa de yenso wo ye ka mpa abɔ no ho de onye de a enye yie ti ohene no afei de Onyankopɔn etie ne mpa abɔ e ma afei abusua no afei awo bai afei de enema ne wabusua ni mu a na aye dadwe ne kase ma abusua ni nyina no ne ma ne firi wo kɔ enti Onyankopɔn e ma ohene eye free Onyankopɔn so ma Abraham so ye free Abraham afei de wanya ne yere aye free oda obeda na ohene nso so abusua no enema ekuti abusua ni nyina to atwa Onyankopɔn ma ohene nso ye free enti Onyankopɔn na ma freedom Onyankopɔn yen kan tia se freedom no Onyankopɔn na ema eni se pese ye free wa brabom ye pese nya ogye e Onyankopɔn abrabom de a yemfa ye ho nto awurade so be Onyankopɔn na ma Abraham freedom oda afa otumi da dadwene bia na no so bio de sara akodie ehun dadwene nyina free kɔ owura en so na abusua ɔhawa aba busua ni mu atete ye yade ne ɔhawa ne kɔda na aba busua ni nyina mu no nyina to atwa Onyankopɔn na ma atu atwa ayo ya brabɔ ene ya setremu niam bebre ho a awurade din mu nti atu betwa wɔ Yesu din mu amen ti yese wana ma freedom Onyankopɔn nanso eni kan tia se freedom no Onyankopɔn ɔde bama ye se kwaso ade enwoto no so nko ade a ɛna no da nkyɛn so a the subordinates of the king were afraid when they heard the message. I said ba ko a ihu ne se owura na no ɔso da his majesty ɔso da ye no ɔhen kase no ade akye ye no ɔbɔ ne nko nyinaa mane se da ye se na maso na ene kwasem wɔ se ne enko ne suro pa na the woman said Onyankopɔn asɛm a ɛba yɛ nkyɛn no ɛwɔ sɛ ɛhwɛ ne yie sɛ ebinom hɔ a Onyankopɔn asɛm ba a kyerɛ sɛ ɛno ansa aba yɛ ayɛ etie no ehu paa ehu ɛne esuro etimi sesa nipa ehu a ɛwɔ Onyankopɔn asɛm mu no ehu a ɛka sɛ Onyankopɔn asɛm ba na ehu bata ho na ehu suro yɛ nya a etimi sesa yɛn ase enkoa no omu suro paa ye paa so enkoa ne nyinaa esuro pa na ye hwa de kakra bi a enkoa no ye mu mienu enkoa no ka ho asa ebi manya ne mienu ebi ana ebi ma ba sɛ ɔhen no mpanimfo a ɔno mu ebu ɔman no ebi ma from sɛ ne nkoa ana ebi ma ba sɛ ne nkoa nso mo hemfi a ɔno ade ne sika na atɔ ɔmo a ɔmo te hɔ no ɔmo nso ne nkoa na ase asam no eba asam no a nana ne ka kyerɛ ne nkoa no enkoa ne suro paa ye paa bi so mu sɛ asam no a nana ne ka na ebi fa wɔn ho Onyankopɔn ka asam no a ɔhen ne ka ya no wanyi bi amfiri mu wanfa bi anka ho ɔka ne pɛpɛɛpɛ wanyana ne sɛ wɔka hunahuna wɔn wɔka ma na tu wɔn akoma ne mu ɔka ne sɛ de asam no teɛ sɛ ɔno Onyankopɔn so obeku no na nye ɔno nkɔ mo nso ka ho bi Onyankopɔn sɛ ma anya saa de we bi a mo yɛ nyinaa ɔbɛhye ase enti asam no baa yɛ no wɔn mo te asam nyinaa obi asuro yɛ bisa asam no na ɛfa obi a ho na ade ba akwa yehu no sɛ Onyankopɔn asam ba a we ɔmo ampra nto we so afi asam no ba no no we pretu we so we no bi sɛ asam de ne ho asam no wɔka ɔhen no wɔyi ne ho afiri mu ɛna wɔka hunahuna subordinates no ngɔfo mo he na ase no ɛna ɔmo enkoa no nso ne aprato na so ndi akwa aprapre Onyankopɔn asam ba na sɛ ye preto nkrɔfo so ne yi ehu si nkyɛe ne bi asam ni asam we di nka asam si pa na nka asam we di nka hu sɛ pa ne ho asam pa o asam we di ɛyɛ asam si ho asam pa ne aprato nkrɔfo so ye de ne yi ehu afiri mu ye pon kwa no asam no baa ye no na ɔhene ka asam no kyerɛ wɔ mo no wɔyɛ ampra nto we so
so oyi pretu we so a enka asam na ehuhu ani suro bi ewo mu bia nka befira kɔ mehia no nso na nanu ampra asam na anto enkoa no so sɛ nyame sɛ obekomo na oyi ni dia afiri mu da ye no oyi ni party dia afiri mu na party ye omo de na aka kyerɛ wo mo da bi wɔkan ni nyina to sɛ ɔno nso ne ho hyɛ bi enya very careful pay pa nyango pa asam no ya na e preto nkrofo so pa na yi ehu afiri asam no ho na afi nso ye mo de nse ye nya saa asam ezi pa na asam odi enka asam ezi pa o odi asam odi asam ezi pa ho asam pa o ni aprato nkrofo so onyango pa asam pa obi ho a ni aprato nkrofo so na ye ni ankasa de asam no de ni yi ehu afiri ho a ehu pa ye pa na afi nso no nyango pa asam nso no ebia ohene kasa kyerɛ wɔ mo na ne nko nyinaa twa ne ho ahyia no afei no ohene ne grammar ane e maake ohene ne tenses ane ne prepositions ane ye hwɛ sɛ ekoyi a sɛ bia na no fom ya kasa bi ho aba sɛ na sɛ nko ka no afei de ensam saa ne ma nipa na dwene wɔ so na asam ne mu nimdeɛ ane asam ne mu ntiaseɛ deɛ na ɛyɛ afiri hɔ ɛno nso ɛde sɛ yɛ brɛ nipa nyankopɔn asam ɛɛba na nanan ne mpanimfoɔ atena ase anofom bia nanofom ye no eno mom na omo adwene ekoso nem asam ne hunim dia de tenses bia na use ye no na omo adwene ekoso nem nya asam no ankasa a eba no ani hu no se sitie no nem na no ofom ye no eho na hia wo mo anya saa kanfa hu amra wo mo tie asam no na ma asam no sesa wo mo na nananom so ka asam no nso no wa nya dwene be se o ka asam hunhuna nkrofo na oni oyi ni hu asinkyɛ sɛ de bia na wɔkɔ ɛsom bebree mu obi yɛ elder obi yɛ pastor na ɔno wɔ preach a na ɔno oyi ni hu afim na ɔnim sɛ wɔka kyerɛ asɔre ma no na afɔ wɔka de atuo mu akoma wɔka bo mu hu onim sɛ ɔno wɔka hu bi na nsa pɛ na saa nipa no wɔyɛ signboard ɔne wɔ pointe but ekuro ni wɔ nkomu bi na nsa pɛ ne yɛ da fam yɛnyɛ very careful onyankopɔn asɛm ɔba a wa wo ti asɛm no wa wo ka hu sɛ wɔn kwa wasɛm no mu na nana ka asam na kyerɛ wɔ mo no wɔamfa ne sɛ wɔka de atuo mu akoma wɔka de abo mu hu wɔka no kura mu na kyerɛ wɔ mo mom yɛ nka nyame asɛm no kura mu onyame asɛm sɛ yɛ ka ehu bi a wɔ ho suro bi a wɔ ho bi a mom yɛ ntra sɛ yɛ bɛyi suro na firi ho mom yɛ nka ne sɛ asɛm na teɛ asɛm a ehu a yɛ ka ne ehu so sɛ asɛm ne sɛ ehu a mom yɛ nka ne ehu so na enya dwene bi sɛ asɛm no yɛ ka hunhuna nkrɔfoɔ yɛ ka nyamsɛm ni nya dwene me sɛ wo ka me na hunu ankɔfo a wontimi nya de etene da menya very careful pa ye pa ne ye kan so a ya de ehu hyem ne munyame asɛm no ba no grama ne hia yɛn grama ane hia yɛn enfom so bi a obi na no aka ayɛ ene de ehu enya very very careful pa ye pa onyankopɔn asɛm no sɛ ɛba yɛn nkyɛn a omu ti asɛm no obi asuro yɛ obi a kyɛfa bi a omu bia na ɔfae ti ye banya gupo fi a wo chefa no na wo prato obe so ya doye a ubi so obi na enye wadoye di ne kura ubi so obi mom na eni no kure ya prato nkrofo obe so ti ebe wi ase ye no na aya aprapere we di atu we so na obi eyi ni hu firi asem no ho emfa suro bi amra ye emfa hu bi amra ye asem na ehu a wo se edi na hu so sa asem no sa ni di asem so a wo se edi na ni di so mom ya mfa bi nka ho enyi bi mfiri mu mom ye nsuro awurade eni kan hu sɛ dakoro pɛ na nano mmere bi atwam no na Sara bi na brabo mu dakoro pɛ bi na Sara ba na brabo mu dakoro bi na kofa ɔha brɛ no dakoro bi na hwe ase ba ye yɛn so esi ya muti asɛm esi ya de Sara bi ama ma brabo mu o Sara bi ama ma kwa mu o nanso da bi no yɛn hwɛ ni ya bɔni bɛba ya kwa mu yɛn na wɔtene fie dɔdɔ nanso da bi ababa bi a ne ho ɔfa bi pie hɔ na ɛde wɔ ha bi brɛ no bibi ɛfa bi ɛnema bi ɛhu bi bibi ɛda bi ɛna nkwan so ɛbɔ abrabom yɛn nsoro Nyankopɔn ne ahwɛ ne yie a ebeduru mebe no na ayi ahwɛ Nyankopɔn otimba obiara nkyɛn ma ne yie obetuma ba obiara nkyɛn ɔbana ne nkyɛn sɛ fa no kɔ wamfa na nkɔ a sei na ɛbɛto hɔ wɔn yɛn nsoro Nyankopɔn yɛmfa nidie ma deɛ nidie sɛ no yɛmfa obuo ma deɛ obuo sɛ no nyɛ sɛ afei deɛ Sara fa baage ne kɔ ɔkɔ kan kɔ wonni so bae ɛnyɛ ɔde obuo maa no fɛ sɛ odiifo bi na ne odiifo kɛseɛ bi ɛna ne yere no Nyankopɔn ɛbaa ne nkyɛn Nyankopɔn kora
ade obuo kasiesi ama nipa na wate wo ya nhyina na wayere mu okwa abana amanim nso a okwa ne nse ohombrase ni onkwa ne se obi otena sa so odi pa ni mo kwa ne nkyɛn se Nyankopɔn kase ne diifo na wabɔ mpa ya ma no obi a wɔbɔ mpa ya ma wo no wonya nkwa no wo ne ho nhia wo wɔbɔ mpa ya ma no wonya nkwa ukodi ne ho agoro ne wo jampa ba wɔbama wo abɛyɛ dɛ wɔma nyina yɛ nsɔre da ko na bɔne ba ɔhena kwa mu nanso ɔhene so Nyankopɔn nti fidie enyi no se so Nyankopɔn a fidie ɛbɛba nanso enyi yɛ yɛnso Awurade onyame asɛm ba a empentu obeso onyame asɛm aba yi obi wano kas asɛm oye nka asɛm asidi apa hɔ na ka asa akyerɛ wo kyɛfa wo mu fa wo de bɔ bra na ensi Nyankopɔn ni mu onyam yɛwura Yesu yɛde azaka sie ma wo ɛnɛ nso ahyira yɛ ma asɛm yi nkɔso ani yɛ ntena yɛtumi aso wani wade nyinaa mu yɛda wase o Yesu din yi mu amen.